Canada Japan ne yaka oh ni sika wo cocaine Canada Japan sika nye cocaine Canada Japan so Bawumia sika blood money Canada Japan sika so blood money oyo kwatumi kufu na de no ko wo munyina no nipa moja wo munyina sika no blood money tell can chere wo ye show down because no bua onyo kwatumi because no bua so sika no millions of every month no ye ntuamoka ye niska free US metom sika mu ntuamoka na e metom account mu ntuamoka ya tora bia ye mufu na ya na block account no every month ye ntuamoka tina mo se na mo mfa sika no mama Ghana fo mo ntoye no ye ntuamoka bo sika na no so wo dey go political politics mo si bankers ankasa wo mo dan ase esika gugu ti Kennedy ohine Japan okompre kon town no atwa showdown ma jaze wo so wontimi me Ghana president ntuba wontina na waka so woni ma me kai wo bi chance Kennedy ni san kote aso sen ko wu one can say me boa the diabetes onya ye na can diabetes no the whole world ochini ba bia anko oko US oko UK oko India ba bia no ye anko nti bisa ne se den ena the diabetes na ko e kwan be na fa so ai ko e say bisa Kennedy say eba ne say na o sha ase ana the sitwoye program na all adifo atofo na asofo na otete wo moto edie be ne si ya o yes ade say bisa Kennedy say die be na si ya na o yare a e kan ti ma ye de no kwa America no omo kwa America die be na si ya Kennedy onya na yare sa o hwehwe a ubehu anonu wajiba ye Prophet Dr. Benigo Invisible Teaching Hospital. For your spiritual healing, please come to Nsawamo Ureku Liberty House, where the hospital is located, or Kingdom of God Ministry International, or Twase. For further information, please contact the following numbers: 020-859-9576 or Mr. Mayem Shoulder. Canada Japan ne yaka oh ni sika wo cocaine Canada Japan sika nye cocaine Canada Japan so Bawumia sika blood money Canada Japan sika so blood money oyo kwatumi kufu na de no ko wo munyina no nipa moja wo munyina sika no blood money tell can chere wo ye show down because no bua onyo kwatumi because no bua because no bua so sika no millions of every month no ye ntuamoka ye niska free US metom sika mu ntuamoka na e metom account mu ntuamoka ya tora bia ye mufu na ya na block account no every month ye ntuamoka tina mo se na mo mfa sika no mama Ghana fo mo ntoye no ye ntuamoka bo sika na no so wo dey go political politics mo si bankers ankasa wo mo dan ase esika gugu ti Kennedy ohine Japan okompre kon town no atwa showdown ma jaze wo so wontimi me Ghana president so also your bonsamba wo yokotuni usika ye blood money ye hiamo wo ho te wo woni Bawumia nyina mpamba bi ntra radis so nko no go sinsa ka maka kire mo no tumufo ache sa wo nim Kennedy ne Bawumia ya obufu no Kennedy wo chance be na wanya nya chance ni nyina ya ka wanti ntuba wantina na waka so woni ma me kai wo bi chance Kennedy ni san kote aso sen ko wu one can say me boa the diabetes onya ye na Kennedy diabetes no the whole world ochini ba bia anko
oko US oko UK oko India ba bien wo ye anko nti bisa ne se den ena ne diabetes ne koe kwan ben ne fa so ai koe sai bisa Kennedy se eba ne se na o sha ase ana the situaye program na all adifo atofo ne asofo na otete wo moto edie be ne si ya o yes ade sai bisa Kennedy se edie be ne si ya na o yare a ekan ti ma yede no kwa America no omo kwa America die be ne si ya Kennedy onya na yare sa mi tumra kire si mu ni America wanyina chi ni tumufo kasa kira mo cha awurade abufuo ne ekoso Ghana na nye mo nye sa mo ba abontina mo segusu fita nanso so mo tan Ghana fo wo mo tan Ghana fo bom si Ghana fo mo ye dwe sa sika no na Agyapade no ba mo beto na so mo tom wa hwan ene ebe mo masa kele Agyapong akotwe wo mu na America ni nyina no Kofi dia wo kufo so ni so mu nyina no wo mo hene no wono no moja ma na ni ayekọ wono ana twen ni ko wono ni nya ntam seye musa kele seye den wono kufo ntam seye makape e wo YouTube ni timu akire mo na say super show da nti wo ni bi esori ti awurade asem ha e wo kun mu na awurade abofo bo mo kun wo mo dan wo mo yare no na wo a wo mo su wo ehu pese wo mo jaye no wo mo ahyeda ene America fo no headquarters na ye wa no wo ma hyeda aka kire nipa ne se oh headquarters fo hia me ka what do call it bonsam ko okotumu no wo headquarters mo US no mo hia wo mu fra kokodu US anu makun wo so me so kodfo ndi oni ma wo mu kum nipa na ma kire wo mu bekum ni ayi wakoma yi wakoma ne sa yo ade wo bonsam ne firi suru be kira so sansuo ni concussion no ensai da ni wakoma na yi ne de atum nti mako ana bia e makwan ne adefu na ba mo be ko na efunu ni da ho akoma ni wo mu dodo na nso so wo mu tu yi akoma ti nipa na akoma ni wia na afi wo mu asan ahye efunu no no ma yi se nti wo be ko adaka ni si wo a yetwa wo hia nipa bi andem ya hye no onam ya hye no me na me ka kire wo kwasem na America obi mejira on kasa mebuwa Kofi dia wo kofo e kan asem a na obi ti ho se ne boni nti ene o te future mu a o ma me emfa we ntu nipa fo me te sa se ni bu ase ne binum ka chia me ya na ene ya obi enu a o ka se onipa bi o te future mu no boni nti no ne boni o ye nti no o ti mu tapi far from it that duo ha ye wo no saa na ko school na me junior bi saa brende ache na nye nde ye bobbo bo race ne ade bi na o ma bobbo eni nnua bi ne o mo de na asim na obi piano saa na o de ne ba school saa duo ha okoba osi pi otuminya car accident wo abubu saa e wo ho Bill Clinton, former American president. Okoko ye na German say Monica Lewinsky. Emre ba say ni etu no, o impeach no. Say the court no. The tough one of the tough at the same lawyers or file man wo mu di na say no bi. Na one so no the future. There was a time now we UK London. Now financial ministers our UK no mu Asia. One of the same continental countries no baako. Minister of Finance na oyeba fine for the future no de no buy nti obi an kasa ntia obi a oyeba fine say ne boni nti na adwana de kumkufo de ene de ne boni ne na wudi say main knife across sports bensia na ediye but oda ampa so obetimi aka no ho
akonifa aka bonku beto ntimi nsɔre edua na sel onkan ne bɔne no ɛnso ne bɔne fa cha ɛne de ontimi nyɛ so wagye 666 ne kyerɛw ne kwan ba so bewu afi obɛda wa ntino obɛhyɛ ase apro obɛpro kwa koduru sɛ ɛbɛyɛ den sɛ dipa betumi akɔ ne nkyɛn na pro na chi ɛna obewu na owu a mpa na ɔda so no bɛkyi na ɔmo fa nkyekere no ntam ntoka mu straight fa no mra ne kurom kwasi yɛ nkodutu amna fa ne hyɛ hɔ obiara nkasa papa wu ne yɛ yie obiara nkasa ɔde Ghana president yɛ yie obiara nkasa NPP party panyin yɛ yie wa wo bɛ sɔre agyina mu apagafiem ɛka kyerɛ wo sante kumase apagafiem mo bibia nka na ntu so ɔsi kofidie wo kofo awu kɔyɛ yie fine kɔkɔyɛ kwan wɔ fa so wu yɛ no bɛ fa so awu bi